Odia so. A brother and then come to be by my Jebrabo, Menyaja, my winner. Now, at the idea I just way, I said, Dosway. I bet in a Dua, Abba Nabatre, which was all two about China and also just on Tabaya, Kono Kunbetu Ako. It's in Nedano and Chuba to form a chair and the bra, then the abbey. Yo, Sabrina, you're Santana to a soft form penny for any. I thought Obey Agriculture said, O 2-4. No, my Bushani, Somoko, and also Anglican, a deeper that King's Church. It's a honomia, equa, sorry. Sabota, a Santa Major, who call Mocomatas, Oko Presbio, and so called Anglican. And it's me, just said Anglican 424 and out to Santana. But not Chacoqua as a giddy fool. Sorry, yeah. The giddy fool, I saw for an edge, 2-4. Nana Sabriama Ahima Omonso Ababedia de Ewa Santimemu ha na Yarishe Honso Abakosem Kakra. Kofi, Yana Nanma Bedia Akunya Kono, Omodoso, Omoye Edumiensa. Nanuya and Yana, if you could be Sewampi, or Betos Edumiensa. Nana Odicano, a friend Nana Yaku Kusi Amwa. Nana Yaku Kusi Amwa. Ofri hono ena nana nkatia team abamo ono so obaye nana kusi itia kusi team abamo koye no ena nana akuafriye ono so obaye na ono nachi ena nana kwadu yadom jaudi kai baye na Kofi Ahwede na kwadu yadom ne man nan ne di asante hene nana kwadu yadom ono wo Satini. Oba. Oh, Satina, Nana Osei, Kojo. And wo, Boku Fofi. And wo, Osei to come SB. And wo, Osaya Okoto. Nakofi, Yaka, Nana, Osei to Bamna SB Noa. Then the dinner boats come. Na ekwa okun ye kodun fantimem na kodun poano na aboda ekuma efen posu na obudi ti ba fesoni na sele so ban no do busa fatfon se abo breni was odi posu was sene ne kase en na ho odi titie no en ye ni no so afa en na mo so di so efe no o se tutu kwa amina sibe ebonsu eti odo fi odo mo a ni aba nana kwadu yadom na mekaye no ni aba nana aduma akosia nana aduma akosia fi onu ma ni aba nana mesewa fi onu ma ni aba nana yedufie ni aba nana afia sapon ni aba nana afia kobi ya wodi kai afi ni aba nana ya cha ni aba nana kwadu yadom tosu ni afi ni aba nana amese wanya akon afedi aban na face ko bi se wampem ya chi ene nana bodu yard botos miensa edi akonya na Kofi Sari ahimafo ya obia ya na famu die na Kofi wo kase adai ene bia ba akofo ne manan edi akonya enya nwanwa enyame enhye a esese eba Kofi yako emema no a ye wotwum ne antwi osa akonya bia no se na omo ebedika dia no omo na akonya no eye omuti mimi kro makonya ba ko dika dia fra Kofi no tos mi le fra okoko ami eti e fra akonya okon ene okon akonya eti ko achampima akonya no a eye sabin ene afri ya akonya sabin ne afri ye no nana se tuba ne afri obi ye bo aba ne sabin ansa na chemenya aba eti no asante akonya omo edika dia no twum ane antwi omo firi ona kobia amafi obaaye ena nana oti akantai
na nana obri ya boa na Kofi Ebeka say ye ka Asante Hemfo a saa Hemfo na bodin ya na ye fo mo nya Asante Hemfo ba san satama no budi hene no na ye frɛ Kumasi akɔ aman na Asante ye kan ho mo eti na frɛ akɔ aman to mu nya ye kɔ aman hene na no achi ata na say tuba ya obeka Asante enyina bo mu ma nya Asante hene ba akɔpɛ eni te frɛ say osetutu odi ahenkan osetutu a odi ahenkan so eti nana osetutu achi no na otumfo poku war katachie ono obaaye to ono obaaye achi no na nana kusi oboadum ono so obaaye kusi boadum achi na osekodwo ya okon owia na yeka osekodwo ho asem kakra so yo hini bia na ni adin Kofi ankoko na joda awia ma chechile sa no okọ ana ma onya adin afa osekodwo a okon awia wankoko na joda awia what dia abeta wo so eti osekodwo okọ awia no achi no ede nya nana osekwa mepani that's osekwa no mebienu to any penny eti osekwa mepani achi no ede nya poku fofie achi ede nya osekwa me esbebosu ose bosu ba ko peti na ba kure bosu pani na we bosu kuma na eba ede benya nana osaya akoto achi no ede nya nana kwakubia odikai eno achi de nya na Kofi kakali etu no mensa bosu etu no and from me sama ku de brefi but mensa bosu etu na de so Kofi kakali so etu na de so eti na Kofi kakali gramna ofra asantwa no okotena ekropon ku be fro tabre onu ti e fro na fro kakali tabre na ekropon ni be fro asiri tepa onu na obon ho bai e wo ho no edu no nana kakali echi no enya esa bosu nana kwakudua otoso bienu baaye edu echi enya nana kwakudua miensa na onu nana yasafel ajma prepa odikai eti onu echi enya nana osiajma otoso bienu eni kwamtihwe ya onu echi na ye otumfo opokuwale onu so obaaye edi ehwe Asante Ahemfo onom abatwa mo ye makoma dunkron na ahema no so ye du baako edu dabi edu miensa so ti Kofi yesa na no akonyina obia beye na fam de sene eboa Asanteman ene abeduru yewura sabe na otumfo osetutu ababiu eso ene onuaba asuso na adom kasamfoni no nana Akufo-Addo adodankwa eye adopreman Ghana mampani ono so na owo TV no so adofo eko akochiaro no Ghana mampani de ono so abon kobiri mu a wutim se onom dado abuam na ne abri ye papa wono otumfo se tutu nyina ebebom na wonom aye ohima nana afia se wa kobi ampem a otoso mienu na yiyo kese na bibia atumi akọ enkai University of Science and Technology. Emeritus Professor Kwame akonya no sabe enam se ye dosu nti oba be yokakra na unua so aba yokakra sabre ye peje mu na ye nua bema na sei apofo jei oro so atoa so amaye na sei so temenka ya krado yo ya krado ye tie wo baby a obia na sei apofo jei aha na watwia ben ha na so aba abeto adwumadie no so na bibia atoto na kwem pepepe akwanse asole communion no yedi ni kakra sabre na sa popoje ay krado yanko na yede no enkohwe enkomo. Professor Joshua Ayakwa is the provost, College of Arts and Built Environment. Yamo akwa bebie ede aba menhia fikese biabrem aha na yabo yesese a ene krobe present ko hene otumfo osetutu abebio
ne maame yes Santehima abonya ne baby kro na afia ko bi se wa motoso mienu na yiyo no yegu so wa ne da etoso enso Nase na fe ahemfoni abrempon adehye ene mpo abamu mpanimfo ne afra wono mo agitum se ade to woni enye wa na wuye ne mom dise obi so mu wayi ama onyina beba abemo tumfo kafra ene yako na yegusu edi nkomo esanse ye fa nia ekosoi eho edi asua ya bakosem ne amamre ne amane bia yato ne pahwia na yato na sawram etwa ne kunkunifa emresante kakra enie nei yanya obemfo pa baako a ono nso sante de sheprekope professor Ohene Ajekum University of Ghana ene ba ye radio ene media adwuma mu so a wabene mu yie kasa ofidie so akyakyerekere niam bebree ho no mu a ene kasa yem ene nanamontuo ne kwan afaso akyekere ne nsem esua ne ma bebree efiri no pani no ewo ye nkyene ne no ebedi enkomo Ohene ye mo ahia no pe ya ja Ohene ba na aponum ti ya ho ada Roma me da so tiase ene de woni ehwa Adom TV ehunu Ohene Ajekum that's Ohene nim se eyikasie ya na de oba bepie eye wankasa wunchi na yeka asante a enna kakra intam no nipa nyina nim se asante enye sebe oman ketwa nanso amambre ne amane ya da na die free oba pani to fom the National Health Insurance Authority delegation so representing the board and the chief executives of the National Health Insurance Authority is the Deputy Chief Executive Finance and Investment, Mr. Francis Owusu. Among the delegation include the Director Emma Odanson Free Africa. Na asante dedinka ye kasa edanso. Akan wo kasa nkrabata hodo. Na so obi kasante na obi kampona unu susu edem. Obi kasante na obi ka atem ana ekrapema unu susu. Nti aye mu kasa ye di tudwa ye di dinkomo ya de chia ya de bwamane ama asante edan ho adi oye no friwa aniema epie dwa ensantrane ahodo agro ahodo asa ahodo entomafra ahodo empabo ahodo chiriye ahodo entwene ahodo ama hu se asante de asante na sede yesha asie sede okay nioma hodo ada die nyina ede de pepe se asante esombo asante konkan entidie na eka yenhye ema yekasa kura no eni ukasa nti bebre kura nipa bi enim se dabre wutiri na awuo ana sempo unim momampo nia ewom se nipa yesuatra enipa bebre adwene a edawom tim se Ghana ha untime nkambrofo a na aise wunim ade ase wode wanim wie ase wunim se ne oman no esi koso ezo ayam fom so kase pa onyame mfie boni ten isanse amanya tumpo kase ofa jamaya omade omkasa da diduma ofa Japan omde omkasa ofa China oko Malaysia Singapore ofa Spain ofa Italy isanse sa wode wa okasa diduma nti ase no pie prekope isanse ya de brofo na ya bibia nti no nyama bi oha ansa na wonte brofo na sekra ansa na wakọ ade no adwena bata kire no na wabre anu na sa adwena agofo wo se brofo kwa na ya bibia no anu na etwe sai kakrakra nanso atia azu emui ye betumi asan ama yanya awehyem ani didie awo ye kasa sania kasa bia tumi ya no ya de amso betumi ya amamre ni amane a yenya ye ba ha ya behunu ene omo a ahwe yen wo TV so wo mo hunu die no Ohene ye be ye den ni ahyemu kina ama atretre ama wiase amansa nyina hu se yen so ye wade asonko bia ye so mu ye bebo yen
yɛn a yɛyɛ kasa mu ɛpɛsɛpɛsɛmu ɛne amammerɛ mu no yɛfɛ bibi documentation kyerɛ sɛ amammerɛ no mu nneɛma no ɛkwan a wɔbɛfa so aboa no na wakyekyere ato hɔ ama nkyirima ebi ne sɛ yɛbɛtwerɛ yɛ amammerɛ deɛ mu dɛ sɛ owura wɔ sɛ kɔdo ɔkɔ so a twɛtwerɛ nsɛm ɛfa asante ho ɛno nnipa kora a wɔdi nka atwerɛtwerɛ nneɛma fa asante ho Bratry na ɔyɛ asɛmpatrɛ bɔfoɔ Crystalla ɛkyerɛ wɔɔdo no mbɛtwerɛ Ghana bakɔsɛm ɔmde nsɛm a ɛfa yɛman kwayɛ fa so a asantefoɔ yɛkan yɛn ho bɔɔ mu ɛma asɛkyerɛ ne amanseɛ ne adanse yɛn nyinaa bɛka bɔɔ mu no ɛno enti saa nneɛma no ɛsɛ yɛtoa soɔ yɛtwɛtwerɛ bi to so ɛnnɛ yi a abɛɛfo nkutahodeɛ adwuma bɛyi yɛmfa kɔmputa ɛmmɔ bi ntɔ hɔ yɛmfa CDs ne anempɛ kwan a yɛbɛtumi afa so de asie a efie ɔhɛkyi yɛyɛ ni hɔ no nkwadaa bɛba no ɛbɛtumi ahu na wɔn deɛ ɛbɛbɔ ne pɔ ne sɛ yɛkɔ sukuu a yɛmfa yɛn kasa no ma yɛn toto na gyegye mu yɛnsua yɛn amammerɛ yɛnsua yɛn nyamesom yɛnsua yɛn kasa. sɛdeɛ yɛkan yɛhwɛ history anaasɛ abakɔsɛm mpo ne sua no a mfa baabi no yɛbɛkyerɛ mo ate aseɛ sɛ nsɛm no ɛfiri awɔ ntoɔtoasoɔ so kɔ awɔ ntoɔtoasoɔ so no na asɛ yɛde bi tetɛ ho na bi a ne papa mu ankasa sɛ ne nyinasoɔ papa no na yɛdaadaa no kakrakra nso wohwɛ nneɛma ada adi wɔ ha no mu a ɛkyerɛ pepee sɛ amammerɛ ne amanneɛ no ankasa no ɛnyɛ adeɛ a yɛde biribia ɛmfrɛ mu yɛmfa bi mfrɛ mu no sɛ yɛpɛ sɛ ɛyɛ korɔgye a deɛ yɛn sɛ yɛntintim ne nyinaa nto hɔ ɛsiane sɛ sɛ woka biribi kyerɛ me na me nso meka kyerɛ krakye a ɔteɛ yi na ɔno nso ɔka kyerɛ deɛ ɔtoa no so na ɔaka kyerɛ deɛ ɔtoa no so a ɛnnuru ha no nea woka kyerɛ me no anhwɛ a ɛnnuru a na asesa nti sɛ yɛatwerɛ atɔɔ de a aborɔfo sɛ deɛ yɛatwerɛ no na yɛatwerɛ obiara ba a deɛ yɛatwerɛ atɔɔ no ɔbɛkae nti yɛmmɔ ho mmɔden Asanteman Council kwan bɛfa so no yɛtintim yɛ ahodoɔ a yɛde bɛsie yɛde bi kɔ nwoma korabea ɛyɛ museum hɔ ne yɛde bi kɔ ɛna bɛma atena hɔ daa aborɔfo nsa na ɔmayɛ a ɛma ɔmo abakɔsɛm a ɛfiri Victoria no mpɛ so Henry no nyinaa ɛda so wɔ hɔ na nsɛm a woka asante abakɔsɛm sɛ wo se wodi ho nkɔmmɔ a adeɛ bɛkye asa ebinom wɔ hɔnom a ɛdeda mu a bi a wobɛtumi akae kakra atwe adwene asi soɔ sɛ woka asante Sabre yama ahwɛfoɔ akɔ ababa Adom TV so no kwasɛm ni aha ayɛ dagya na nneɛma ha ayɛ dagya nyinaa ɛne sɛ yɛnsa aka ɔbarima bi ɛwɔ ha ɛne ne bɛhwe nkɔmmɔ na saa barima yi na no ɔbɛyɛ anwanwadeɛ wɔ ha ɛnɛ nipa fira me nkoa ɛpo nipa du wɔn kyerɛ mu a waka baabi watoɔ nananom seɛ do ebi so ɔda kɔnfoɔ no kye a saa bere ɛyɛ samale kura yɛ ne ho adwuma na yɛnsa aka no yɛnim soɔ saman soɔ nipa yɛkɔ ne yɛne kɔto kɔmmɔ ago wudua ago nana kogwe kadinapɔ yɛmo akɔ aba Godo ago yɛnu agya na pop ti sɛ apom yɛ wɔhɔde na unya ne dabɛn nanu awuye unya ne dabɛn oh mi wu yɛ mi ti ase
who here. I'm off for instance. I have said, I don't know, the movie, no, the normal who be dancing. I am one, it's a bomb. And the only about you said, do fear crowd back home. Instead the cost of there. In fact, I never, and I've been crowd for to Abafia, so my baby, you don't know. What is said, me gas as one room. And yet, the crack, cost of them, I never. Timmy, who here? Nana, a bra, obisha to do. Eba we fear say Obama oyire yakono me pa chaw Obama oyire yakono uhu nipa no e na no ho ye wo oh me enya me because me think say am for friend say me here you know bibia anya me ya bi sire because the omu kan ya bi an kasa wanwa because aduma ba ye brebre but we no me need dey tina e po am for hu sa obi fra me tie mu say ya do to ambulance mo akọ comfort no ti wo hunu dabe na uti si here ufre ambulance mu si here oh me ya de ko ade ati e kura mi nya mi faka nya me travel bi ka eko nkoko esa ba enti no mi hospital kura man ko bi da nana betimi ase wa super set e de na ma utumi ye ne wo ye no yo oh mi sa 2 minutes de me ka de bia se kitam ti se nkosia ana 2 minutes o di wo mi enti mi ye bibia mi nsoro ana before be ba djom so no na ye investigation I check nyama bibia said de ma be ye no emfa body bia amba na bibia me come say bibia ho be e work me a me chichiri nyina de ahye buom ansara madu ho until before de be ye na rent ma konka bibia bibia ni ho be chiba be fo susu body for hwan bibia ntimi de affect me until ye tu me a ekita me free titi ana ade nso free ni fie until nya ade abeka say mi ko ye bibia mi sro ana konfo bi owo mi ye bibia oboye bibia against me because adura mi su no ebi ni Ghana ha mi do no e different ana mi ko mi su bro che ba ko 377 enti no enye ise se obanya me because mi dika konka bibia dada enti no bi tu mi ni de mi di undi dada ana do de ye moja sem no enti bi fra no a say spirit no ewura mi mu ansara mi ya de no enti de mi ye no mi ni control enye mi na mi pie spirit no na ye bibia enti sika mi di wo bi yam ni nyina no e wo mu say bo hu say nipa de ba spirit no wura mi mu tino de mi ye nyina no enya yi enti no o mi ye wi a bo hu say mark ka kai de adeda ho oti ase enti no spirit no na be protect me every A to Z ti sanity na togwe uni bibi ni enti ama wada nso na ho ehu ni se enipa bebre tae bi eso mbe omu frant ma ben nan ene nwotwe ni du wo so ko ade enya de a wo frant ma bia wutimi twa ho amia wo se wo free na ohoi na de sika ewom sabe enanom ebinom ate abontra na yeyam hyehye yei ni esuro se ye obi bo chese ne wo yei ehu nana eti enti na sade na emmo hu kra adai yenti ase ana me tell say 2 minutes there me benya dia bi ko ji obabi tumi a omudi wo mi o ifie enti dia mi ye nyina no mi nsuro o ti ase obi okoji 2 minutes free baabi enti no o ti mi nya ti say me o ti ase obi so okoto enti o ti mi ye ti say me mi dia from akora abrem o mu mi pictures ni yama bia mi kura mi hu na eye mi nwanwa enti no mi no ntimi nya pe yo nana ma mi so asema ebra Yesu wu ye no sole ye no Thomas se so obeje di pa say Yesu aje so de nsam kire no enne na visi ade na do abobom nana na obetimi am ya hwe na no ne otwa ye no wafuru mo no betimi ade atero fa tira ma me hwe ma fa tira obi ru say mi ko daji o ma pa mo ho ni nsam bi bebre ti betimi ade atero ayo sabre nana togwe kadinapo obi na furu no so mesra ma hwefo mo hwe togwe kadinapo obi na ha am say enie mark no foforo kra ewurade obi ba dada ni bi no anyway no dada ni bi ni nti no mi ta ye bebre mi ni nyina mi tu minim wow ya bebre minim o katrama doctor di bia ma nya operation mia na mi ye mi hu operation aye mrotia na pa mu ya bibia gently o katrama nya so twitwa mi hu bi enti no wow ya ye kwa so ase yi that way ambokom ga bi be challenge o wow ya se ba twa ni ayi nsu ni na agu aboti ewi bi sa ga no imi se o kai dia enti no
me enya me hu me bitimi tu e ba me kwa betimi atutwa nipa pass atuwo na ba say de afom no atiefo sɛ ne atier ana mo hwɛ no sabe abua control na ka o si ni suman ɛne nani na togwe kednapo na no ekuro tim hu ya no ahwafo mo amuzu se wawuo yade na koto motre nana togwe atiase honhom no yade wo no wobra no anya mfie nso wode aya adwuma ebesine wakwadare wabe papa togwe ago budua ago na brenya ya saba gobi togwe kednapo asem de nya ne de beka no ben fosi de ni na mawia no second ahwene ni manager that's a nedi dwumaso bebrebe de yehu ba kura ni amakom de no approach for na ewe nyina approach for dwane sabre se ohwe kasamfoni no a eye emamu nyina hema eye otumfo ne ye eye Lady Julia ono so aba ene se de ne kunu afa no hono pepepe ena on so afa no se pani se abua kankabi na busuane aketechire entene ka eya no oba na oni ne kunu aba bedi yawo na omu nyina besu ya twa jajo na ya ye na yaja eye ohema yaja no kwai na ohwe aniema esaso a ekori nyina ya baba ya ofa na kobrenya wa chechem nana aniema na edi atwagon adenti na yase ya de niema we nyina ba mahunu bode mahunu anenchimono no ade friend roman chris no mahunu eye prekese mahunu chende mahunu nyatoa mahunu atosodie bi emre nyina as mahunu bi wom nana die ntira gofi asante amamre ne ye asante amamre dia sa ne me won se enwuni kotomre ne hu se adwene kra so obie san se ye be wi aye gofi ye be sura on se kane ye wi a ya bode wure se obi anye den enidi ege se eye no atu ti sa ne ma huru nyina no wo hini wo de ba se ne be ya eye nu tia okunu orbe aduani ede amana hoho a ekwana so orbe mana nanom sabia so o masura ni mahunu aso bayire ene bayire hodo eden tempuru kanom ene ba pa ni nyina ebi ni namu sa na emankani ne banche ni nyina na waduro kofi we wadura waduro di waduro na ekro no wadura ba kofi se fufuare e won waduro na kofi on se de jesi waduro no dua no a yasena yewo mu no atams ana dua no eye duro kasa ena wo ma no a enso isa no enso ye duro etini me lu ka hia ne ye wo aduro ye ti wudi fufuare no a ye fuhuru no wadie aduro
Yes, yeah, what a crew. That's a woman, and if you are at Kusia, Titono, Kusia, the Kusia from a pro, and now Odum, and the Essen will do. And now, woman, so you will say, and now we'll do a Tadia pro. A pro near the Tubra. Oh, and now, woman, so the timid is that, and Osama, who is Sakusia. And the study, if you be a friend, answer the answer, and I'll be your 4 pounds and tell you the fruit. Go to your quarters, I'll be your phone, the tie, and you will. It is on your menu, a Santiamamra, Yassi, and a Pia lady, and therefore you are a become. No, be well. You first kind of bones out, and sir, and the cook. When was I at the job? So, or children and son, God in Sanoco. But another is Cassatina Cassianum, Sicasa, and it's a sending Yano, and when you're child, Ama, you're right, or the other. I was a better. I'm better, Tiano. We are not saying, I brought them quack who will from Nadia. When you could see us now, one from a day. Now, the Ahimanazo could you be uncabia. Now, why a better? Ubo Bedanwana or the Ancanagum, or Brown fucking tanko. 80 better had an who be at a banam word, my better, minimum papa, coffee. Better idea, no work for you. That's a bible for in a Sabia Kunya Bibi. A bofre be Uncle Pibi so. If you can't know Kunya Bofro, you can't bofra be about phobia ball. I bought it too. I'm not going to baby. Now go Pierso. I know Sabo from Unianza and Macamacano. Janiman came for. That's the over better. That's the good idea. And for the better years, the other national, your passport, Grandpa, one also. Never for the better. Do ye national, Naye, and the Subraso. It's and then do it better, and then be a better. Oh, Nana Mammy saw, oh, Cassa, Mocasa. And anonymous every year on Bacco Sura, dear Sura. Also, go fit it on a year is Yawa. You better guy. Now, and just a year no, I bury it is Yawa, Obia Didi. Also, can it go feel like a year? If you are Yeromo, we are the Nankun, while Roman near the Arabia. But then I didn't you. And a year of people on a year fried rice I can see any jollof for no a mutuo any idea. There's a young brother. But wait it was the young brother. So if you are near Bordeaux, then anonymous is Yawa, Ubia, the Sla, that a church guy, and it's Ubia. Nana Sraya, who came, I mean, Cajon, Abasam Kakra, and Arafo. Minian is a Bremina Pataku. Nini Echo and Siado. Na Pataku, na oya penny wo kronum. It was ya say, Obiania Buada. Sa man for dear Buadano. Pataku free one no akode onina ho. Na watu kakra. No odi. Odi onina nam nina. Da kropete si bi atentenso. Everyone say, hey Pataku. Said ya uyoni. To a fia na. Ana de o say ho na anko abesha na wudie. It was befia. Osan bebo dawro. Yegusu adi abuada mini abuada na yedi yenya ni dura I wanna pete sane ya no Patakui wo sura mien sura bi salatia eti wo sura mien sura bi no na Patakui atiefo perifo na no mate mesura obi asura ho ne yenya ba asiache nyankompasa che wakasa che bonitefo a wote not na bo nyankompasa che ne pete ana bonitefo no asua Pataku anu na da horo sura mien sura bi Nana Obisu Timikase, my Burma Sra. And also, breast as Sunday. It's not that they go, did Yamna Brusso. Or breast as well, did Yamna Brusso. Oh, Kofi Casano, say, yeah, say, and Yama be or Atlantica Senimo. Suradi opposite Sassy. Oh, Caleti Tono, now you walk and Sahu Dra, and walk as Santimema. Eodoka. Na e was a friend Yabra. Go film Yabra, the editor. Abekwa debut. So Abakubi. My kubi. I know you can say for the Yabra. A prune deck was we always say Yabra. Then Anamonsa, no Omaniki Hopa.
ɛno akyi ebenya nsɛfuo ne do kasa no ne adade so ɔte ɔso ɔbro ɛsɛ soro de a ɛsɛ ɔdidi abram na ade am na abro so de sabre ahwɛfoɔ a mohwɛ adom kasamfoni ɛyɛ otumfoɔ manhyia hemfie ɛne yɔ ne nyinaa ne sɛ nano asɛm a esi ya atwa yɛn nyinaa mmerebedie a yɛsusu ho dwene ho a yɛnte asɛ baamoa ɛne kantankrankyi abɛbɔ ɛyɛ n'ahema afi asɛ wakobi ampem a ɔtɔ so mmienu ama nnɛ asatema nyinaa ɛnom dade abuam ɛnnɛ ɛyɛ yi kɛseɛ ɛnnɛ yɛ yie mu ayie ɛfisɛ sɛ wobɛkae a akama mu ha ɛberɛ yɛyɛ yie ɛwɔ ha ɛyɛ yawada na yɛyɛ yie ntoasoɔ ɛyɛ fiada na kyɛ sɛ ne nyinaa ama yie no nti sɛ woba manhyia ahemfie a ɛnya deɛ yɛyɛ yie meme da ha yɛyɛ die yawada nti nɛnɛ wohunu kɔbere ɛne birisi akɛseɛ a ɛtwa guo ɛnnɛ ɛyɛ yie no ne mpɔmpɔnsoɔ paa ɛyɛ ayi kɛseɛ no ɛnnɛ paa ɛna ɛdi mu akotere ne sɛ nti yɛka ahwɛfoɔ sɛ nananom sɛ ɛmfa to mu anim sɛ ɛnsan no nso wɔmmɔbie akwan toɔ wowɔ nsanbɔdeɛ bi a na wode aba na ade abɛboa nananom ɛntasuo nko ɛnante sɛ bewiase bɔre dwo sɛ ɔbɛtere da gyigya yi a nti bɔ mmɔden sɛ wonya ɛmfa nsanbɔdeɛ mae a wode bɛba na biribiaa atɔ din ne yɛtumi atoa ɛyie saa berɛ mene me wɔfa koobrenya ɛna wɔ ha ɔgu so a ɛkyerɛ nneɛma mu ɔnsɛ ɛnɛ ne dapɔ no a ɛyɛ no pɔmpɔnso nyaa ne dɛ ɛfiri kyadeɛ kɔ nyaa yɛ amanneɛ ne amanneɛ ne amammerɛ ɛm sɛ ɛkyerɛ yɛ amammerɛ ne anambɛyɛ bi na memenda ɛso yɛ amammerɛ kɛseɛ paa baako yɛ a wokɔ asantamammerɛ mu a yɛwɔ biribi a ɛfrɛ sɛ abusuakuruwa na saa abusuakuruwa no ɛyɛ abuakwa abusuakuo bi ɔm na nwene saa abusuakuruwa no na kane no a kɛɛfa fam ne yɛkɔfa na yɛde aba na ɛnɛ deɛ nananom adaroma ɛm sɛ yɛa ne yɛde aba ntɛm yɛnwene no sɛ nana afie kɔbi na owuo no yɛnsɛ so pɛpɛpɛpɛpɛ na ɛde akɔsi baabi a sɛbi na mu no ɛwɔ na saa abusuakuruwa no kɔfi bi kama adɔfoɔ nte tetewa no a kɛfiri ne yɛkɔ abuakwa kɔfa a ɛfiri sɔfoɔ no a anaasɛ ɛfiri bantoma kɔ nyinaa kɔpem abuakwa saa da no kaa biaa mfa kwa no so berɛ ɛbɛkɔ no kaa biaa mfa kwa no so woyɛ mmɛmasɛm ɛbɛfa kwa so ahyia wo a sɛbi obi de kuma ntwi kɔsi ako wɔde nti gye akyerɛma but ɛnɛ deɛ nananom ayɛ no sɛ abusuakuruwa no memenda yi ɛna ɛnɛ deɛ abusuakuruwa no bɛkɔ brɛman ne sɛ akyi no mɛfa sɛ ɛfiri ahemmobɔ no a ɛfa ne kurɔfoɔ mu ne na ashtown nom ɛkɔfa ɛsɛkyi nom ɛfa ɛsoame ɛkɔfa ɛyɛ makro brɛman yɛsrɛ dɔfoɔ bi de bɛtumi akafiri bɛ nonsia ne fɛ kɔnkwan no na ka obi akora no ho ɛwɔ ne fie sane sɛ ɛnsɛ sɛ wohyia saa deɛ no sɛ ma wopɛ ɔkyerɛ bɔgya dodoɔ deɛ a na wode nsuo na ɛbrɛ nyama bi sɛ tafo ka ho yɛnam tafo nka ho sane sɛ yɛnam tafo yɛnam ɛbɛfa ashtown ɛsɛti hɔ ne akɔ akɔfa adesman gardens ne akɔ akɔfa race course ɛkwan ne da race course ɛhɔ no akɔsi some runabout na yɛakɔ akɔsi soame ɛkɔ ɛmɛkuro takɔ ɛmɛkuro na yɛkɔ brɛman na kyerɛ sɛ yɛwie kronomfoɔ ka ho kronom ka ho sane sɛ yɛnu kronom nana dwuma no a ɛbɛba so na ɛyɛ memere da no ɛyɛ abusuakuruwa no mepaakyɛw ɛdeɛ ne deɛ na tete na esie ɛnɛ mmerɛ so deɛ na ɛbɛtumi asi kofi ma ka sɛ tetewa no woyɛ ho mɛmasɛm ne ɛsɛ ɛna na so bɛba bɛhyia deɛ kofi wotiri ni hɔ manka no kora na meboa wotiri fa because sɛ otumfoɔ pɔpɔru akora yɛkɔ no kani akora ka wɔbɔnten yɛnsɔ yɛde tɛne na ɛkɔ tilai sɛ na wɔ saa street no mu nyinaa ne stores anim nyinaa ne nyinaa wɔn bɛyɛ asoɔden ne yɛbobɔɔ ne nyinaa saa sɛ yɛnam su mu ɛna yɛrekɔ ɛno nti wode a sɛ wo so bɛyɛ asoɔden na nanam ka so wontia a saa na teɛ ɛyɛ sɛ kofi rampre nso yɛkɔ a saa na teɛ nana ma menkae ahwɛfoɔ sɛ saa bere nana adoda nkwa akufo ado nana ɛyɛ ghana mampani saa bere wapagya ne mu wafira ne ntɛm a wasan yɛ atena ase ɔne ne mpanimfoɔ a ɔnom ɛbaeɛ ɛyɛ dr mahmood bawumia a ɛyɛ ɔmampani abɛdi akyire ɛne mpanimfoɔ ɛyɛ mmarahyɛbadwafoɔ a wɔnom ɛka ho nyinaa
Omuguswa ene ne zetu abebio eye ne maame na afia se wakobi ampem autosu mienu aye nana abusakruwa ti sana tie etimi minda ene yede abusakruwa beko na no achi no ye besa ko rampe ne ko duase on se kwaye bi da ho ho de ko bebuta rampe ni de rampe ya ade a nana mpacho rampe ne da bai ene de mi afi dan kakra but e wanimu ya sanse de owu no sanse nana no amamra bi se uwu a ye funu okonwa e de to ekonwa na wonu mu ene ye kai fra se nana amesewa obi ampem na fie se wa kobi ampem o so be di santima to akonwa edem de egu nsa ya bodin e de akai ete o de ko punu akonwa no na akonwa ne asesedwa e ka asese de te ka asesedwa no ye de dua e yesese. Hey, Nana, Mammy Suasem, hey, Sase. Ah, Sa, Sase, little fellow, Sase, and the other essay. Said you are not a friend, Yamidia. I say, a winter than you do. Yes, sir, come up. It may be a son, Yata, then you open design behind the amount. Ye puna, yet a pump privacy, also of Canada Tono, a journey. We see no consulana, Abubo Punyati Tadano, and the pra, near the Afra will drive with Jano, and Yahono, yet the Aqua, Aconiano, now my Honedi, now it took over and dear Mayasi, Econia a quarter first year, 18 to I say, and now Econia Tuntum. Sadino, or baby, or not, ye, near San Ayasabio Aqua, Tanya Hon Apple. That does a Puna Mukoya. Nana, Brina, Frisia Ba, Jaboyase, and I say a year Yasino. Near Ring answer and send for a battle. Yana, a gossip mine, and on Crawford and the other swamp. Nana, the idea, as also my women, and also a catcher, let's say, coffee and self when the year bar, over the gossip mine, the Biba. Now, so a Santia no. Sabi odophobia also do two for no. Also to me at the and Sasapika Casa at the Tono. Now, Kakoya, your monster, yet in San Elco, now they are quoted the banner as it now offers the way there. After Obida did Sano, Abba. Nana, me was a mammy be abato, or him maybe abato, Casafonisua, Ukra Contour. Contour Kumabisa, and what should I say? Because he contour and so also to Tonio, contour and Quantian, wait our canon. We are, yeah, I would send him. Now, my way, obey, I hear for the beer. Tito, I hear no more corner. He been away in them. Sana Mihono, I hear for the beer. Nana, so Rabban and that contour and a brotwa and them. If you call brotwa, Yatum, I say Kulano. Now, also the Kula, it's a brotwa, it's one, and no one, and I'm tired to come through Egu, and brotwa and contuano, and said that them. Sir, oh, your contour, I can't once a year, and no, and Abagana ha. And Trua, yeah, they did Malaka. A good one and through your contour and Casa. Contour and Cocofi, your contour out of me. Contour and Cassiano, you can't do to a Shogumono. And your contour, Adenkum. Adenkum at the Tono, you have brought great friend, the Shemwa. You took to Quano, the Tinas over. So, and then the quantity, and now the Tefro committee, El Grabiano, sir. No, Nana, contour the Aina, Yadeka French. Contour la paix, now Humason call. Any the American content, and I can't it to our phone, or go about what the Humason less and call was in the quantity of opposite. I say, and a hundred year, tell the Humapa, and Timon, Emma, then you show a son, now or the num. It's the only contour the pair, now Humason call. I know yet to meet our conference bar, contour la paix, now Humason call. Nana, Yagusua, a mark. And we a money a penisia to Tunasi. Nesati a marine few chromina, Oya Kenny, now ya money say ya. Now, Uswas Shabby, and your mamma dear change now, a bit me up and cut it. Now ya nanum at the Yama Bebre, a ye, said a bear yen yaria, and now say yen how.
edu ba bi na utwale a ne aka cho se oto ne mu a ko ma me bewu udidi amfa sensi fam anajo na montwe ne hwachi anajo yempra ane de ma hodo ni nyina na ewo ne kire sawuba ene na setu ne fie ha agronim adaje eni posokra ni nyina sa yikasio ena ye nyina yegusu a yayoyi na sabre de otumfo ne yire Lady Julia ona sabre one ne dom de aye ana ayeye de bre de kro na ahwe ayeye de na saso no a wotim sampa amamre efe na won se pechie ana se ehina ana kukuo aisi ade na so ababa no ahina ne simu no akra no atwa no wo hye friend say ofi ehina na bi ensefo nsa kura ana atwa ho ahia no anu yesu hina but ensa na omu na omde kura atwa ho ahia se de be ya yekọ a obi ba no bi a oyi kura no a no so no obo bi agu no bo no ko bi okọ se fie so a wo se sa akete twa no eso bebrebe ena nsante mu na kura si o eti ukọ na so no ma na ja oyi kura no na ohwe bi na wanom na de esi na ukọ yo yeguso echira mamre eni amane amamre dokoto na me ka bi se senye se bi so na na mabuntu konwa na ye ni ade a kasa me ka sodo ke bai ke man ba bi uwura sodo a bokodwa na mu kwani kofi ko no ko dibi na ukọ eso de sodo anya adwuma sa se enyina ye ni atakoko ye nyina ye ni atakoko mu enukre sabre adofo egusua echia otumfo na setutu abebio ne maame na afia se wa gobi ampem autosumenu ena aka nkyina guom obi be bisa se eden ena asie ana se den ena asi se jedamasia atumpan anai nana enka tete sabe perisi se opetete semu atia kwa abo asopon ho obeti odi nyina etu anu omoto obi anu odin se ne omotutu ni kofi ebi na anu odin chese but na nya abobatuo na ya atuduro nko a sase nananom de atuduro de bi de afatosa kofi akatosa baha na nana tosa kura ni pakura hunu baha na obehunu so na ya de asitue na no na otu a de atware siso otu a pam na to but enne de omoto ekofi abuba pa ehun tmese ko tumfo nka nja na yefo no na ohini bia ompe atweratuo ni bi koso no de utimi de atuduro no egum mane yeye but etupabro ni de no utifa atuduro gum isa abuba e ba sa so me amo na fuma na bese akodi ewu na kofa nsam de aba nana brena mami mi sound so nsoroye a eda baha ene daha baha ene daha enso so be ne dantem kofi daha ede baha eye ye de kwa ha ena daha soso eye bode ni fifi ba na fe no kono eno daha no saa ho yasu nu odwa ko daha yie o ti no odwa ewe so odwa so owe bode o se utwa ni sinanim no ye o na kanito na nkura bo no de aye ba ye yi fifi de aye ba na e se o me se akuaba odwa pepa tu ye ni ya no so e de wo we hatie fo egusua echire amamre ene amane na eyasem pa ni nyina ne se anya dra yasu no dwa ko daha yie na me nso me na o kire me mu kire mu a wase daha no ye enkankan ewura bia ne de bodan so yetimi de anwono mo doka enu na me na ne kire se no ye friend na daha yie that in program eboso ena odwuma pay enso yesi na tata enso bodan so na yasai ede wawa ya enso bodan so mami ka se empanisi wiase se okoto sa abo akraman osi pata so na ye obi ena fro no sabre ono am so echidom ebo echidom ni adonten amenne aya adom kasafoni yede apie o men chef kesiem aya de brawei aya Kings mineral water
Kings mineral water ɛyɛ ahemfo nsuo papapa onum bia sa akonya na ato ofia onum Kings mineral water pɛ ne afaw ne ɛdo akosi adeɛ so ɛno asa akonya no akora no ɛna ɛfrɛfrɛ sɛ bra wanom me boama wo brɛbo ɛne wasa ɛne nipadua no ɛhoro ne nyam ama ho yɛ den sana kakai bitters ɛna mo ɔfa kobre nyanya bi saa na wɔte tɔto no bɛ miɛnsa na kakai no ɔba na mma ne dwane ɛnya sanketoa efisɛ mma no yɛ den papaapa sara ɛna ɛyɛ baako a ɛka ho yɛfrɛ no nana mepɛ sɛ wo so bɔ baako no a ɛka ho ne din yɛfrɛ sɛ bieja ɛyɛ bieja ɛno so nya bi saa no a ne obi na bɛka kyerɛ wo sɛ wobɛtumi deɛ bieja